no kre tro nti obi oka bibi na nwu se nye no kre dia wote sa wane meba menye nipa nsu ade so enu nti eduru ba bia wanhwe ya obafa se hey omu ade na o kasete dabi so bia na nipa bi no akofa abawo mo bia be hia ma be kuo no etim be mama sonte ncha ya bono kra dada ansa na doma ba yebono na obere no wa osisi nkwaransa na America no magya nua no brekum abakosem ye kasa oye nokre enye nokre no atendidi anim se edidi atema na oka nokre ne ewu me na mempa ne saa cosmente da mabakosem mamaka mente se bia kasa enye nokre da nso dia ne ba di madam ndia ba di madam bidi atema fire te senku sra onwo maya me pebi obetima nja kinye se Agyeman Badu fa ba ko mienu mi ensa oka enye nokre nanka ne nye debate minya bisa ya Ghana for ma say ya abono for ye sante for pebi e free wo Ghana me Agyeman Badu antoso mienu me nka nkire bi nhye ne kutu pa se sabio nano entia sabio obi to say asanteni na akona na biso nse bi menka ba ko nkire won ko China ko Agyeman home kakra ndawa ho kakra na ndano nhwe social media iso a beyo me na so ma be sa China na so be na ma yo bi wa na be ku so beyo mi ye nyina ye hwena no tuo bodom ye hu tuo toto mane kanipa sebe behwere benkwa e ya abonofo ye nuanom ne behwere benkwa ye papanom ye wofanom enne poto kasam bebe kasa rhetorical question maybe say why ne beneficiary we dey minim se emasa na mpo e beba sa mpo a na se nananom ebehia ye bubi kura ne de yapa ya ye de ye ho bo afode ye mabono abonofo a we ye Ghana ye wura ne takimahene na mom ye mompaye wo be wan ni ma fi nko na wie Bonokyempem council no ye mompaye baba nchira ya ye adwene se ye nsoma asante bio ye prieti de bete ye priye nuanum su birum ti na hwe kan tete na ye wo tanosubi na ya ye wo tanosubi mu no ye bre nchira nwase subi nso branam ofuman tuobodom tanoso tanoboase nana ye medie no ye bre
Bonokyempem Association. And I want to Roma, your Bonokyempem haya. Na ye mabunu ko ya kan ho abom. Ye bidim wo tachimai, ye wo abase, ye wo nchira na wa wodim. Ye mahaso ye binim wo ha. Na anopa wi ade beduru ha boni bia kwan na ha. Nyina ne se akoya ba se hwese no hutitie. Na asan adawase. Na ya che ani so ene ya ho fama wanyada maboroman. Bibia de kasa ye ka boroman asa nam se ye ka borona entimi nka enye yewura odi mfimu da. Nti ye ba ya ye na ntise ne se ye betua wo. Na ya fe asan adawase. Na ya kasa nyame nhira wo. Nyame ntu nkom no man kwatenten. Na dwumadi a wodi no me man fa nkodu pamponso woni bia ni ha damase. But your friend come na Agyeman. Abasi ni free. Me na na obin pon krutachi. Abasi man. Mbo baba ofie. Oseadeyo. Efreme obo afrim Charles. Dodo na afreme na nakwaku. Me nua panyine ne osena kofona tabiya nkyira hene. Efri nkyira. Na me fa sa kwanya yeso. Bia yenya no maako a ebeyi ho akire. Nti nkyirafo ahụ ya ha no ho ka me ho. Nsori nyina ma na hwemo. Ana baba sori nyina afiri nkyira. Ana wada Roma ye frame tano subi de hye kakare amani ampon asuman. Enso mi free tachiman. Ana mesre kasa. Pacho ye frame Fosu Gideon. We free tachiman and the Bonokyempem Association president. Nana ode share your friend me Kofi Amia Bonokyempem de share ba kope. Social media no so. Nana yamia. Nana we free tachiman. Me nana Oseadeyo Kofi Amia kope. Maybe that's it. Ana wadaroma your friend me Hayford Owusijaba. Me free Nkranza Sika. Many secretary ma Bonokyempem Association. Ura wede ochira me mother Roma. E frame abrono manyako. Meka PRO team ho me so mfitachiman. Ditachiman fo a mo so mo ha no ne de kwan so be so na Osagyefo ahumu nyina. That was. Wow. Ura me pa cho ada Roma. Wa wada Roma wo die mu so binum wa ha. Nti wada Roma your friend Isaac Ejay we Kokrosia Benkuma Busia ente Dormaahene ya Mo Nana Pacho friend Richmond Owusu Nketia me free entry for more father Nana Techie Babiu the second. Ana wada Roma Pacho me so me de Boache Clinton me free Brekum. Ye krom mo yo. Edi kwan so we betie na wase ni wura. Se Bonokyempem Association ya won se ye wura enche afahye kese ya wiase nyina ni ewo so no eba so. Na yakoye mabunuku na ya basa ebe so mbunu de sabi yentimi enhwe enja ni nyina mo ye wura so. Ti Bonokyempem Association a ye wo bonoman mu ha ye kan ho bomu no. Ye ba ane de kwan so ekita chinap sra pantu eno achi no nantwipa a otu adua baako e ka ho se enabo animu ho eno achi ohwe niam a ye wo ha ya ye wo mo bag be ye du ye wo anwa e wo mu afi ye wo milk Osagyefo da no ya be o ka bibi ahoho beba na beba Osagyefo dubade kese na komde dabi ti ye de ba ya chese ahoho ba ewura onfa so na hoho nti na hunuma fefe ya Bonokyempem Association ya twa ye ho hye ye de ade bedum ye wura o na fasha ba bedi ni mu no medam ase na cha me mpacha o panyin se o ye finance anko fa ye nchi ye free tachiman kakra na binum wo ntira yi de e ka bayira asem bayira so eni nsuo nyina wo ho na cha bre mmere no wani mu kakra bia bayira beduru na ha na apro ti a hye
yɛwurabɔ berɛ biara wobɛhia abayerɛ no de fi takyiman de aba da wase Hey. Yeah. Achami. Betie amanato. Nuanom Bonokyempem ko. No odi banim. Na to abusuafo nyinaa no. Asa ade abaye mu adwirim. Asa na no ne honorable chief of staff catch them say bibisa. Na say nyinaa hunim dwumadie bi a ye namanti ema ayefre oba mu kakra oba nti sesia na nkae sɛ ona bonye sɛ mpanimfo na ba wa na esane ba bio na minim sɛ bibi kasie sɛ ni bɛbɛyɛ minim sɛ nipa dodoɔ sɛ ni bɛbɛba wade abaye na ayem fe papa afasha de biya ni se wo shefa ni padom ne beba na ni padom no so se osiesie be free nu anwumra mbeduru ye ebesi sa amre ya ne bo hie ne ma ye yo no se akachi kakra ndi nenam so me ye mu ne tentem sabe ya ho ba be nya ba bi na me kan nyina bi a me hwehwe ye eduru samre ya na sika na wo pe no nya mo no beto nya anwa anya ne be dia ba bi ni unya okwani ba ya ama nwa tom kwa bi so pa ndi okohye ba bi achichiri pa na bia de nsa kan be to se no ko a aka se sa na oto we maka de se so awie na de ande odabase se brano no ntebenka e obono ha ntebenka wo Ghana se bi o edu se binum aye na be pese de ye to se bi o enja ye kura ye nyelipa ntebano dendene pa se bi gina se ba ye de be makwane na no de nuanom tachimanfo de bibi abayo de amambe na no bisi nchira bisi baby amamu ese bebo ba ko ka so free tunnel so be mboa ne ma no si ne du baby a e wo hodada o na nne na ese ni papa se da sesam we ndabase se bamfa se beba hwere badwuma bamfa suro bamfa nipa anim na begina ho dendene
sɛ abonofo na bɛhwɛ sɛ bono sɛ bio bia ntimi mfa no nto fam na bɛbɛkyerɛ bɛ amammerɛ ne baba kɔsɛm ɛno ano yɛ nyina ɛhwehwɛ ɛdɔkɔ biara ne baabiara obiara ka sɛ mente ha yi adeɛ a mapagya mepagya sɛ sɛ bio ndi ogu bi anim ase anyɛ nɔkorɛ mente ha wonia wonim a na meka kyerɛ wo sɛ me fie ante nyerɛ no me mma ɔmaa mmiɛnsa baako yɛ bɛrima ɔnha adwene mmaa mmienu no nti bɛnkyɛ no kɔ sukuu mente fie no mema mmaa no bɛtii me sɛ bibi nti mempia abɔntene nkɔka sɛ hɔ no mekɔɛ sɛ bio kakye kuku dabi ɛnyɛ mabrabɔ no na mmom teacher ni ba a ɔpagya ya mpapa kɔduru director education adeɛ ɔde kyerɛ me sɛ nɔkorɛ torɔ yɛ torɔ nti obi ɔka bibi na ngu sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ deɛ wote sɛ wane bɛba menyɛ nipa nsuo adeɛ so ɛno nti ɛduru baabi a wanhwɛ yi a wɔbɛfa no sɛ hɛ ɔmu adeɛ ɛna ɔka sɛ tiɛ dabi nso ebi ana nipa bi no akɔfa aba wo ɛnyɛ me nti nsuban no ɛsɛ sɛ Ghanafoɔ saa no bɛfa no menka sɛ nyɛ so abɔfo menka sɛ ntenea na mmom mmana no bɛtete no nimadeɛ a bɛfrɛ no nɔkorɛ na ɔyɛ torɔ menkɔ torɔ ho mendifɛnde torɔ mu sisi sɛ bibi tiama ntɛma gye tom mu sɛ megye bibi akyi nyankyɛ sɛ mente aseɛ na ɔndɛ na ɔbɛka akɔsi sɛ adeɛ bɛkye nti wɔyɛ nka no tentene na wɔyɛ afahyɛ no ne hia bɛmmoa paa wo sɛ baabɛyɛ kɛseɛ no abɛyɛ bi na mmom kɛseɛ no ɛwɔ animu paa na menya daa sɛ ɛyɛ dɛ ba wo mu ne ɛbɛbɛtumi aba no mɛpɛ sɛ bɛmmra na bɛgye nnam na mfa bɛnkyerɛ amanfoɔ na bɛnhu dwuma dene dwuma kɛseɛ a bɛɛdi no wɔ bono ha baba bɛyɛ kuofoɔ biribi a mɛka no ketewa no sɛ kuo yɛ ɔyɛ a ayi Ghana Union Westphalian ɔhyiawa a ɔlɔpɛ no yi a na wagye so wobrɛ bɛkuo ni sɛ ɔnyɛ fo ni sɛ wanhwɛ yi adeɛ a mɛserɛ bɛ no sɛ bɛntɔkɔ so bɛni nɔkorɛ ɛmfa nɔkorɛ ɛnyɛ bɛadwuma adeɛ paa Ghanafoɔ aborofoɔ ɛka ho ɔsɛ kuo paa yɛbɛɛbɛ ɛde ɔdi agorɔ pɛ ɔbɛsɛ kuo sisi na mahu sɛ nwurabafoɔ bɛwɔ mboa na akrakyefoɔ bɛwɔ mu soro bɛnyɛ no according to bɛnyɛ no according from ɛnyɛ saa sɛ mahu sɛ nwurabafoɔ yi bɛho fɛfɛfɛfɛfɛfɛ sɛ mpatwɛ hu ɔhwɛ kora bia nani wɔ mu wɔyɛka sɛ ɛbɛtumi aba sɛ president ɔne makuo no ɔyɛ dɛ ɔstate no ɔgu nti sɛ ɔbɛnua maa no bɛ nti sɛ dɛ bɛdeɛ bɛfa bi a ɔnyɛ yie na mmom bi ne mbɛfiri akyiri bɛyɛ dɛ bɛbaa bɛfa ɔsɛ saa adeɛ no wode kokoo ma ɔno bɛyɛ dɛ ɛgo ani sɛ baayɛ adeɛ wohwɛ sɛneɛ bɛmmɔde mmɔ no ɛkɔ soa ne kyɛ sɛ bɛdi bɛho ni ɛno ara no mɛkamfo ama bɛ na wɔnwɔ ha adeɛ biara memmoa bɛhia menkasa bɛhyɛ fa nti na ɛsɛ sɛ bɛfa mmoa biara bɛhia ma bɛkuo no ɛtim no bɛnsisi no so bɛma ma so nte na wonim sɛ mɛba na mabɛyɛ dɛ a bɛtae bɛkye yɛ mesrɛ bɛ sɛ yɛayɛ kuo sɛ yi yɛdeɛ amanyɔsɛm yɛnyɔ bi wote sɛ nananom MPP NDC yɛnka bi na mmom yɛkamfo bɛ wokɔ kamfo ba a bɛyɛ wɔ kwadu anankaa nso ebi anankaa so ayɛ bibi ayɛ sɛ bɛkamfo na nti bɛnyɛ dɛ tii saa ne yɛbɛka sɛ woyɛ kuo deɛ wɔda roma amanyɔ onim yɛkɔhyia MPP NDC CPP kyɛda koraa firi yɛ sɛ ɔnka ho yɛnka no asɛm na yɛn nyinaa yɛmfa anuadɔ yɛnya yɛ mu gyidie na yɛngu sɛ dwumadie no a ɛsi yɛni so no ɛyɛ dwumadie kɛseɛ ngye te sɛ ho de biribi wɔ yi
ɛyɛ ho botae a ɛbɛma na akɔ animu paa ko attachmentfo bɛwɔ mu ɔhu attachmentni bi a n'ani ɔmmerɛ da na nkyerɛ a yɛfiri nnɛ nkyerɛ firi tetetetetete nkyerɛ a yɛbono koraa dada ansa na dɔmaa bɛyɛ bono nti nkyerɛ a bɛnsisi no na ɔbɛdɛ no wɔyɛ osisi nkora nsa kodɔm katakie kodɔm no mpa kodwa yɛwura yɛ asisi ɔte so ɔbɛdɛ no wɔyɛ asisi no osisi no ɔnyɛ yie kwansafoɔ na mmerɛka no magya nnua no brekum mente ɛsɛ brekum mahyɛ ase afiri brekum kɔsoɔ no papa ne maame bɛte a 1977 bɛbɛfa maame kɔdii akonnwa nti mahyɛ aseɛ no ɛfiri brekum pia maame bɛdi akonnwa nti na nipa hum sɛ ne ba baako ni maybe ɔte sɛ ɛno na ma wɔ hɔ nti brekum dɛm nti menka masɛm aberɛ a brekum nyɛ dɛ ɛmmam na sɛ nyɛ dɔmani mmoa nti wode wode ɛdɛ ne kyɛ sɛ wode wowɔ akyiri akoraa wode wasɛm dɛ yɛnka obiaa ma mmɔ ne deɛ ɛdini obiaa ho hia yɛ na wonyɛ nka bɔ mu na wonhwɛ sɛ yɛde bɛyɛ bibi papa wɛ adeɛ ande bɛwie ma sɛm no yɛ nyɛ bi a mempa atem didie adeɛ bi yɛkɔ so social media me nsa da me nsa yɛ mu sɛ yɛyɛ abonofo yɛyɛ asantefo baabi a ɛfiri abakɔsɛm yɛka sɛ ɔyɛ nɔkorɛ ɛnyɛ nɔkorɛ no atɛmdidie nim sɛ ɛdidi atɛm a na ɔka nɔkorɛ no yɛnwu mena mempɛ no saa na abakɔsɛm no abakɔsɛm no deɛ mede mpɛ sɛ yɛnwu kɔso mente da mabakɔsɛm mamaka mente sɛ biaa ka sɛ nyɛ nɔkorɛ da nso diɛ no bɛdi matam nti abɛnti no bɛdi matam nso me deɛ neɛ mɛka no sɛ mempɛ sɛ biaa di atɛm na ɔdi atɛm a ofii sɛ ɔbɛham deɛ mede atɛmdidie deɛ ɔnham cause nana no Agyeman Badu a wodi ka ne ɔka kyerɛm sɛ atɛmdie bi di watɛm a fa yɛ te sɛ nku sra ɔnyɛ ɔhwe na mmomasɛm kae ndɛ ɔda ho abakɔsɛm nkaeɛ maya mepɛ bi wobɛtumi agya kyinye sɛ Agyeman Badu fa baako mmienu mmiɛnsa ɔka yɛnyɛ nɔkorɛ na nka ne nyɛ debate menya bi saa nso atɛmdidie ana da bia bɛdi na mɛda ho ase titiri onua no tachmanfoɔ deɛ the wu a bɛsi different dem deɛ ɛduru baabi koraa na ɔborɔ mente aseɛ so ɛnam bi saa nhu sɛ dɔmafoɔ no ɛnya da wɔyɛ mente bɛnka na mɛsɛ na si so bio ɛsrɛ obi biara saa deɛ wobɛkɔ abɔnten a yɛyɛ Ghanafoɔ ma sɛ yɛ abonofoɔ yɛ asantefoɔ baabi a yɛfiri wɔ Ghana titiri adehyɛ no bamfa atɛmdie anteteɛ me Agyeman Badu antɔ so mmienu menka nkyerɛ bi nhyɛ ne kutu pa sɛ sɛbio nano ɛntia sɛbio obi te sɛ asanteni na akɔ nana bi so menyɛ bi da na mmom wɔna ɔyɛ nɔkorɛ dɛ ɔyɛ nɔkorɛ na ɔyɛ nɔkorɛ dɛ Agyeman Badu antɔ so mmienu da bia mɛka ɛkɔba sɛ ɛsɛ sɛ ɛka mɛka ɛsɛ wosɛm ayɛ din na mmom sɛ laa wo sɛ bi nenamu ɔyɛ ane bɛɛwɔm na nsɛ bi menka baako nkyerɛ ho nkɔɔ China kɔgye ma hom kakra nda hɔ kakra na nda no nhwɛ social media yi so a bɛɛwɔm ne mɛ ne na so ma bɛhyɛ China na so bɛde na ma yɔ bio a na bɛgu so a bɛɛwɔm yi bɛsrɛ obi biara ɔyɔm no sɛ wopɛne ma wobɛhu sɛ deɛ wɔka fa mu no nyɛ saa na ɔteɛ menyɛ nipa bɔne ni menyɛ obi a sɛbi ngu nipa anim ase na mmom adeɛ nyɛ nokorɛ me ndabonofo ano bono original of chisme na ano nyɛ bonofo ɔbayɛmfo yi nyɛ mu baako ɛka nnuanom mo na nyɛ nokorɛ deɛ ɛma ne ngyina sɛ nka no saa na menka sɛ bi sɛbio ɔnni obi atɛm nti baa bɛdi atɛm no
Musrobe, so your bunny, we are Santini. Yahu enjoy. On say enjoy the any big cody attempt every baby. This will be reply. No, Coso. Nantigana and say near Pesach. Say near Pesach, and you're gonna for very and Madame Young Crom you will be a 1 year crom ye dear, a drew on a baby bones, saying, who send the no coso. Men cannot internet. They have been sent fear by a back. Ghana for them said you may be people. A man and Yaban one. And none of my getting no so. Abaco some dear send the end and by Abaco some maybe. Upon ye be that. Near all hawk, you knew Casso created Agyeman, but don't toss me, just yet. And no bosso. Binum from but Agyeman Badu patapa. Binum grabber can buy your bar, na men your bow and your shoe. Bia so case, Gina so cacra number. Anamboa, the way you mean, no. Nisa, Nansabi, Winnaber, your man. A cool woman, and woman can. No one the awful. I but I was no must be attempt the day should be out of the vocabulary. Sir Abonofo Asante for. No mom. We are not Asante 42. Ya can be cry for them as Asante for. No be fee saying no cry. You debate. And then rant and go do baby a better. You cry and casa. Now on the debate. Na can we? Then you know you no cry. Na mama who books you. I dear be as I can. I mean to go to. I am a person nipa. I dear be a mechanic room say oh bookum. Na that's the name. That's why I book. Cry Nema Americano, Bajre. If you haven't perceived in deny, who deny what book couldn't be better, maybe I'm a well say no tremor. Not what can it be? A young toka, won't perceive Ghana, and Abacos and Yabacadia. Young carry Yan Fano Crenenca, Yanjano. Cos no creno or Anacasa Ghana from Guani and no cre. I brought for a barber tray abacosem. Would you own can know him? Ti o pressure obehu ti masere ho titiro we ya Bonokyempem okuno ade aye de betufo no se titiro abonofo ma atemdidie bia ni atem asantefo ye ne ba ne bohye anamboa nokwasem menti wei nyere o ya afuni atene se ba afufo ya asantefo nti nyere ya asantini nti me manya asantefo asem Nya de ninkodi asante for atem. Obi ante se madi asante for atem da. Na mo se bi asante panyini na o ka bibi fa bono ho. Na ma onye no kore na meka. Ono so madi na atem. Da bi da. No kore ni atem se. Nti me de oda Roma nsha hobon. Ade a ho betima ya mam se made hye no. Obi anka ba bi benka bi. Nokasam. Obi anka ba benka bi. Ba ka ben so nsrobe abakosem ne yeka se bi ni abakosem na mfa meto ho ntie bo ya ba yom nyina ntie comments asante bloggers nyina me nkoba ho nkohwebi ya ba yom nyina ba fra bi ayi mrante ahne o yom nyina ntie ba ko efra no discount media abante no ya crime di nechi no se ne kakra di panasam on so you nyina panasam because mfanase mi apanyini no ne ba ko bi ewura bi Mele Nash orusi de bia oyom aja oyoma ntiwo na Mele Nash ni kwa na so oye apnofo ya na wareda ya yere Mele Nash nti oye de Mele Nash ya na ne de kokontoka ya na nkontoka na mpese nka fa ho so se bi te se Mele Nash ben kan share me se ni hawo nka bibi na enye no kra o ma chechirem
na mmom atem didie de nsoro no sɛ obedi me matem a abonofo no so no bɛyɛ sɛ bɛkɔdi yɛwura no so atem ɛba saa na nyamia ho ɔno no satee ma bɛyɛ to aso nti atem didie ne deɛ wei deɛ ɛsɛ mɛsrɛ Ghanafoɔ bɛmfa nto nkyɛne adeɛ a yɛhia abakɔsɛm yɛbɛka yɛnka abonofo abakɔsɛm yɛnka asantefo abakɔsɛm nɔkorɛ wom bia mfa bi mfra ɛba saa Ghana no ɛbɛyɛ tietietietietitia ama ahotɔ aba on that note ɛsɛ mɛma wakɔ aba adamase ɛsɛ ho sɛ ho mmerɛ no ho ba na masra asafo yehowa sɛ ɔma ho kue ɛnyini na mmerɛ ɔbɔbɔ din ne hu sɛ dɔmafo no bɛnim koraa ndi sɛ mi ankasa me nka ho da all committee a ngɔbono ha no mɛyɛ baba bɛtenam na da me ntumi mɛtenam so no in chief of staff bɛma na yɛ ɔne dɔma ma ntoboa biara na ho yi no yɛbɛyi bi ne yɛde aboa sɛ bɛyɛ sɛ ne ɛnɛ ho si de ba akɛseɛ yi yɛtumi de bi akɔ nkuro no so ama afei nkɔto yɛ na bono te ase na Ghana te ase nda ho nyinaa na me ne die kwan so wetie na ase ne wura sɛ ɛda na ase ɛfoto no ya sum pa na bra yi wura kasa na wɔka sɛ ne wura sɛ ɔyɛ komisheni na sɛ yɛbrɛ so ne yɛ hunu yɛba na yɛasɛm nyinaa ne sɛ yɛbɛsrɛ ewura sɛ yɛabɛyɛ bonoman asomfo yi na dwumade kɛseɛ a hɔhoɔ ɛbɛba yi na yɛwura so hwɛm a ɛba abatiri a yɛmmerante ebinom wɔ bi paa ti yɛba sɛ yɛde ho bɛbɔ afɔde ama yɛwura sɛ yɛaba yi dwumadie biara a wobɛhia mmeranteɛ ɛne mmaaya fɛfɛɛfɛ sɛ yɛbɛayɛ hɔ yi ama bɛsom no yɛaba yɛbɛsom yɛwura no ɛka waka ho asɛm dada yɛtɛ so mmienu na ɛyɛ sɛ yɛ patron yɛbɛdu ha yi deɛ wontumi nka Bonokyempem a wobɛyi yɛwura firi mu nti na nka yɛwura deɛ yɛba yi yɛde dwanto bɛfa akyerame so na ase yɛwura sɛ nka ɔma yɛ patron yɛwura komishini kasa yɛn waka no pɛn sɛ koyi nkora sɛ ɔka ho dada nti sɛ yɛni asɛm bi a yɛbɛsra aka no hɔ koraa bi mu nti mɛgya me nuanom anaa mu na yɛda yɛwura ase sɛ Nyankopɔn nkɔ so a nhyira ne saa na ɔhwɛ bono yi na ɔmane na baako no so mmra fa hɔ mɛka ne saa yɛwura ate aseɛ mpinimra hɔ na hɔ so ɔmɛdomyɛ na am sɛ president wɔ ha yi deɛ sɛbi mɛgya ama no nso kakra deɛ wɔ hɔ no nso de ato ase yɛwura kakra mpanyini ne deɛ kwan so nana Chiame Osagyefo Chiame ɛsrɛ makasa kakra odi nkan mede nkyea efiri yɛ patron ɛyɛ Obrempɔn Krutachi the second abase man hene ho Oto so biem Ghana nyina local government minister Honorable Agyeman Kosa ɔyɛ financier ɛde makuo yi Oto so biem nkyerɛ chairman ɛyɛ Mr. Alex Agye ya wɔwɔ South Africa ɛne ne vice chairman Nana Bafo Buna a wɔyɛ akwamu hene ɛde ma nkyerɛ traditional council afei so brekum for Bonokyempem a bɛwɔ ha dɔmafoɔ a bɛwɔ ha abaasefoɔ a bɛwɔ ha ɛne me executives ɛde nkyia firi bɛhɔ ɛde ma yɛwura Osagyefo ma gyina hɔ yi deɛ mɛka bibi kakra bi ɔde afa Bonokyempem ho anakwasɛm ni kuohe ɔhyɛ aseɛ on the 24th of February 2024 ya na nipa a ɔmɛyɛ signature ɛma yɛnya final approval ɛyɛ yɛayɛ registrar sesei ɔwɔ fie ha na bere bi ɔwɔ Techiman na yɛstarte yɛ sɛ yɛtu anamɔn yɛanante bebree yɛdi kan kɔyɛ ɛyɛ yɛnana abaase hene hɔ yɛfiri hɔ yɛtoa so yɛkɔ nkyerɛ a dɔma ha yɛaba ha nyame boa da kwasia da ɛdi yɛnim yɛa yɛbɛkɔ yɛfiri na yakɔta no boase ne nyinaa ɛyɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛka yɛ ho abom na yɛgyina brane nti ne yɛ nam sei ɛnya no nko ne yɛayɛ
ya fa dwumadie bi ato ye ho so se ba bibia nsuo eda wo bonoman mu a se be nipa population hia kosoro ama nipa de fia kan ma na sei he se ye bama ye betimi aye ne ye nti ye siesie a ya start ya ye tu saa na mon he nti se bi wo doma man mu hampo na ba bibi ehia se ye besiesie ho a ya ye ready ya ye krado se ye beba bedua ho nnua na ne ewo se ye de mansuo hia ye be bring it back nsuo to life bia ya ye krado dwumadi a ye di bi ne he na magina ho yi de oye na me ka bonasema oya na eye me ya nana nyina ne se don hwere anase minute aduasa menya he wontumi nka nkoka 1295 asem mintimi nka mani mba mesi 1972 asem na me bo ne tofa ne ye meka ne se ye nyina ye nim ne ye ekoso e wo bonoman mu min simu bebre na mbom ye tweye ni hwe sampa ye nim ne ye ekoso wo ho ya ye hwena no techiman tuobodom ye nim ne ye ekoso ye kwota no so a ye nim ne ye ekoso wo ta no so enye no nko ye ko boyam ye nim ne ye ekoso ye ko fuman a ye nim ne ye ekoso brekum ne nkransa mintimi nka enja wom na ne meka sesia me de be free personal experience na me wura me de awura de ekom me kai 2018 2019 na me pesika na makosu apon mu university na obi fa me say wo say me beton aduro nti me ton aduro hia na wo tua me ka na reho say me say me first strike abekwe me kono wo drobo na me nim say satam kafi wo ho na yesi fam na Osagyefo atiagu me nim ba bia be de mani behwe nti me na mano ne kurobi be fre ne gunasua nti sa experience we mehu se bonofo ye di yaw pa na wonko bi mu a ye kan se ya wonte ne e woto so biem ye nyina ye hwena no tuobodom ye hu tuototo mane kanipa sebe be hwere benkwa e ya bonofo ye nuanom ne be hwere benkwa ye papanom ye wofanom enne potokasam bebeka say rhetorical question maybe say why ni beneficiary sa wuo hi a da bia benabo he baye so yi why ni nyan faso bi e wo so a rhetorical question say the man kan nti we kan ho bi ma ye hu say ye kan ye hu bo ma ye begina brane sebe mpreduasa wo say fo bi antimi enwura ye mu ni sense anti ni ye kan ye hu bom a ye nenam na ade ba ko a ye nam nana besre o manfo ba bi a yakọ nyina beda betiye se biribi atwam o kan se enye den a Bonokyempem council ye be reinstate ne back na ye ba ye nkai wo nana na ade a edaba koma so pa na me gina ha as president for Bonokyempem Association minim se Bonokyempem council aba na se sampafo e de beka shuba na techimanfo de ba yira aba na tuobodonfo de ntos aba na domafo de nkosuya aba enye ade se yenkrofo betu kwan afa desert so se be de ko Italy udu Lampedusa brebi wo ha na areho na bonofo ye ho ka adwa mu pa wo ho nti boi ne maye baye na wo kasa mu na mesre na makotu wankasa wo ka na brebi se amanfo bede o pe Bonohene ni adintine ma wo yesa na mmom se wo Osagyefo wo be hihye nkondwa mponi ama Bonotumpon a wo beye ene ejina men ne medom so anamu se edru se Bonokyempem council ebeye adwuma we de minim se emmasa na mpo ebeba sa mpo a na se nananom ebehia ye bubi kura ne de yapa ya ye de ho bo afode ye mabono nti wada wroma homo aye na Bonokyempem council he wanya adwuma na babi a ho befre ya soma yakobia ho fre da suo mu anopo awie o nana ye nan ebeye ntientia medawase ye wo hase enokre we adia minimi yo yese meditro sampa
Corona Obodini. I throw them in him deep. Because I do man and pepper yen and a juma. I dear be a baby who's Americano. But a pepper yen. My walk a pepper ya. O kotia o mami, o kotia o ma o papa. It me kotia wadam for. Na wan hwe kura kwambi so no wa be tam for. Where Bonokyempem Council e no kra. Kane bi ye kan senka bosome be miensa. Nanka ba. Ye nsusu senka getting to the end of afi we be kona wie ne nka mai. Abonofo a we ye Ghana ye wura ne Agyeman. Upeda na sadi wo paja. Ye wura onka ho. No better pon waro. Where ade ne baaye na yanje ana. Ani na hotwe adwene ne baaye. Ne ye wo ye wura Agyeman ne ho. Ye ne ye wura kuhia kokoam. We bibinti na emaso. Ko ani die nyina ye abonofo ahemfo. Na nipa baako na o ya kampiesie. Baako na o ye wura. Bonokyempem kofa baaye. Ntini bi kana na kam no. Without ono, I'm the who. Then one. Nti sa achara nyese ye nyina pona ye boy na ye free e wo ho. Then you say Institute of Bono Institute do kra no ba ye tintim niam bi nyina nsua anka ye nyina adwuna anka ye de ye. Sa ade no na asie kwano de ntimi ne. Na mom ye mompaye. Wo be wan ni ma fi nko na wie. Bonokyempem Council no ye mompaye papa. Ye mianom bia jitum. Me de we kakra nim ne say abonofo ngo plan A, B, C. A ne de bia nyanhu ye. B no bia nyanhu ye. Plan C de nkrofo ahu. Plan C ne de nkrofo ahu. Na bantwane A ne B ne ba. C ne de anim se wahu. Sebe afibia ye behia. Na ba bia ye behia bia no. Ye be kekansa. Na ba bia ye hia no. Ya prefoto a ya de ne se bibia de ye pa kase. Enim se ne man nyina ho nia. Eya adwuma. Nti afia ye besimi. Ese enim se ye be ko wanchi. Ye ko wanchi. Ansa na ye be ko no ye mu bia be ye mu adwuma. Ade bia so abebeye no me doma anti na duba bia be me bono yene me da na ma bono yene wo fa ne bro yene ko divoa ye wo fa no mi apa yene Agyeman yene onne Ghana ye ka bono yene dia ono na chi me da ma bono fo me maxis abem kunya amma ba ye do badi ndi ne plan e ne bi no nya nwe na se da be to dwa no bia ho bedwire no mennawo na menna so da cause only ma abonofo ni ma mitini abonofo no ba ma mindini nti we yeguso ye hu se bibia be pene ye so ye pe nti ye hye ne bo se onko nanim ma wondwane da o ye de ne kura onye de o ma ya so nte ye be pia no amana akọ kakra me kan na na edin kan no o de nchia ba ye se ye ba ye mfama o se ye ba Osagyefo nim dia na ye na wase so nchira ya bere benfisi aduanan ni kumase akonya ba ye hina onya ba bi ko ye be de no tum ni nyina mu no nchira ya ye adwene se ye nsoma asante bio ye nkai woni pa ya ho me gidi se nchira suma nkwa na ye ne ye de ne prekope be ma ye japade to ho ba Agyeman ensem since 1936 mmeni hia se ye sana ko hobio nti ye hina wa bai wa si ne po se obesom bono se ne wonim no na no ade fefa obeye mankyera man so no na wa agentre ha ba bia wa duru nti Bonokyempem nkyira ye baya
ya fasa kwanya so me president me chairman ya president ama me kwan die na ya da wase ila se da PCA ema na etoso bio na BBC wani so na wo kan na banfo kire sa ba so ba ya ho oma japai wa shebo se obemaye man hene na yigina ho bio ekita okutubiem se koso eboaye na yapakwasem no kire se afia pem henso aduosia mpo no kwame nkruma ma ye man hene no na enu achi no achampo no ba no bagi free yensem nti se na yehu ne sa na se yebeka se renewa se yemre na no menu panyin kan se enye se wo ye Dormaahene nti no pese wo ye no man hene na mbom capacity of Bono region house of chief president no ebetimi ama wo de na aye nana honi ye hia ye se ebenya na nye ye nko a ye ne se no ye prayer ye prayer ti de bete ye prayer nuanum su birum ti na hwe kan tete na ye wo tanosubi na ya ye wo tanosubi mu no ye bre nkyira nwase subi nso branam ofuman tuobodom tanoso tanoboase nana ye medie no ye bre nti se ye mu binum ye hye Bonokyempem Ass menu e ka date no mekura ma hunu se nkyira se ye hye ase gye takimafo wo be mfie mienu ni ye ne fuman ba be ya bono no ya kasa ya kotano boase ye ne ba kasa sa bonofo mrante he ye nsore se be so mpanfo na ayi na sense mpanfo kire se panyine to sa ekomabunu diem ye ne haw no edaye so nti ye begina ho dina na wo hwa bunu nyina de ba tanosubin anei ya chema ye wo subin division council no ye bre hono wadu ani ahwe so ahwe ho amaye medam wase